aha eya Chimfo TV abusua enne ye betie kwan a efa so ankokora miensa nkransa edin ebae abusua no eya Asokopem Royal Family enra omusi hene ye bepie mu ha omodi abakosem todwa babi ankokorafo no kra free a ombedru nkransa asase so ema awrade bafo pim be konji asase no odi omodin eto so yentie abusua kasamafo ya frame Asoko kwasi am me papa ne Asoko hene a na ya frame na wusu amansani do mamashia ye beka Asoko ya bakosem ye nanano editobo emaye we the true story of Asoko nia obati wati bebia ne nia wati ne de wonte ne de obi eka bia no ye na obati no ene original Asoko history about omuntie ni ndi sa woti bibia obabia different from the year kan ne ya o madam timo the original one na ye ken ene yame adom ye nana akra adasi ahere otoso ni ana ye de no asi akonya so eni ti na hu akonya se ye ba kai abakosam kakra na obi ati nkokora miensa no ase ye nkransa no nkokora miensa ya from Asoko no omu fi adanse dompase na nanom kire se omu fi dompase no omu betra amakom na omu di be mfinhia adronum ekwa aduoso achi ana ye na nanom miensa yadi wondi ato nkransa no eye na akra sene akra dasi ahene ene akra ampofo ye o ma dwene se o metu bata adwuma ne ekuta wo nti eniti wo mo na musa ansa o mu free amakom no enam asetra pa omne amakomfo tena ya amakom hene ene asanteman tena ya nti na yonko fa kese abada wontamu a ni esisi mu no eno so ya abakosem ye nka ho asende eniti omu firi ho ebeduru epo wemu na eyekwaye ena ye nananu beduru ha na abakosam ne kire yense omba beduru ha no na asase ne ye na asase wo ena modo eni abusua eni kruya eda won omne amakomfo setra pa omtra no kumase nti no na nanom kire yense omoton safro se ba bia omaba be hu no omte no asase pa eniti wo mumra behwe se wo muso betimi abeka wo ho a teteno de na yenim se kakra bia na we atu akotra na we num atu akotra nti bra ya na nanu free amakom ba beduru ye no on beto nkokora miensa no mo ba ye no na aka chom se mo ba ye mo makwaba epo dai e woni esiesie amamo monko tra ho ye ya yankokorafo ye ni anwode mo de do maba eniti ye ya tra da bia mabatu ye na mo ntra pomu na munim djuma eniti briefly no sei ana Asoko ye wono ye ti sese no abakosam no ani pa nie na ni details e wo ho ade ba ko abo ye ne se ye nananum ina no ansa omu bewu no omu ka bibi emanchirima ete ye turobi na ye bibi so ahye yetrim ni ameka sai ye wo mu tifie ya e ba to me nananum ansa na omukọ omuka bebre kire ye sabre na school abaso kakra ye try ye nyada agi bisa on questions
ama mu yi ano a kire ye o man fa bibia nsie ye nti ne ye ken no the sense studio say we need the true story of Asoko na bibia wo hu bia no a wonti ase no wo ba ye be kire na ne ho no Asoko nkokra me ensa na ebe kikire enkransa kuro no ye fra omo akra sene akra dasi akra mpofo eniti ye na nanu fra bekom bae no o man sesa din no ehyemu kran se nkokra ne ensa ni din na ena omde ebeto so nti omo koji o man ni nyina wie no still nkokra ne ensa no edin ena da so se omde hye wonu nyam eniti nkokra ne ensa na konwa ena na adasi hene abatra so sisi hen nkokra panyin egwom ye friend akra sene na chiriba omunye namfo omunye niafo na chiriba ye friend akra adasi ehene de toso miensa no ye friend ampofo ona ye ketwa ena ombo omo sesen ewa ha ena nanom amekunfo ena masetra pa omno omtinti omeka wo ho omo ba yeso me nka tete de ye kura ye ni fie adi no japo mo wa na edi agro ye ni wo mo a ntokwa biansi Asoko ani japo mu ntem da asetra pa no odo na om di free amekom no enwa na om da bato so wa ha omo bu Asoko omo de ani die ma Asoko fra Asoko wo fa yeso ye fra omo yeso ano e de ani die ni buo ma won papa papa na na bafo abata su ye boy mu asema no ye die ni die ma wo omo so die ni die ma Asoko eni ti yesre ba bibia me ni duro bia ma obi anya na adwene se obatoto Asoko eni japo mu entem enye aduma sanse omunyi wo mo mfra mekom ansa na omo ba me da wase pia